7th na meto aba ɛwɔ fom so, adanse fom so. Okay. Meto aba na anwummerɛ na mekɔdu maame hɔ ekura. Okay. Na anwummerɛ na na ɔbɛfaa me na ɔbaa ne mbaeɛ. Ɔbaa ne baeɛ kura mpo no, me maame numa aduane ma obɛdi yɛ. Ɛwɔ me valentine. Ɛwɔ me maame valentine. Ee, wɔ sɛ dɛ wa. Wo si ɛboa. Ɔbɛnpɔn. Kwadwo kan Ɔbaa bɛ bi nsɛ. Asɛm ɔmo nka bu so nyɛ maame mɛ ka bi ama wo. Na sɛ deɛ kɛ nyina yɛ Ɔmo aflɛ mu nsɛm no. Yɛ aflɛ mu nsɛm wɔn. Ɛna ɔmo asase ɔmo apla ne ɔmo ti yɛ ne ni kama so bi. Ɛyɛ ɔmo akɔnya ɔka na fara adaba. Yɛ deɛ ɔka fo. Yɛ ka sɛ yɛ boa. Mi sɛ wo sɛ mi bu sɛ suro wo Kwadwo. Since December 7th na yɛto aba no, ɔbaa yi hwɛ Nyankopɔn anim na ka no. Me ne ne nyina na ɛgyina baabi na ɔmo sɛ. Ofiri ha sɛ ɛma mi tu mi bɔtɔ mu ma sika 15th January 2024, ɛna ofiri akura ne so ɔbaa 21st December. Eti wanto aba fi. Ɔbɛto ɔbɛto ɔno ɔto n'aba wɔ fum so na baabi a ɛwɔ nso yɛn nso yɛ wɔ yɛ yɛ. Ɛti nipa nso bɔ ɔmo ka yɛn mu nyina na egyina hɔ nom. Ma yɛ mi afɛ na efu asɛnka mi di bi evidence. Mi da wo kyerɛ kae no kae na de dako. Yɛto aba no wie yɛ na nante yɛ deɛ ɔka no. Wɔn yɛ snap. O de mi ba. NDC fo wi ni yɛ yɛ snap a wɔsere yɛn sɛ me maame wɔ NPP na ɔno nso yɛ NDC no, nam sɛ ɔne maame yɛ firi nti ne wɔ sere ma yɛ mi yɛ asɛ mi fon na sɛ. O de kyerɛ no ma mi. Yɛgyina sukuu mu hɔ nom a yɛn nyinaa yɛ dede bɔ si hehe no nso wura fi wo nkae David wo nkae. Ma wambɛto aba no wɔ yɛ hɔ. Mɛto aba, meto aba wɔ ma kase meto aba wɔ meto aba wɔ se yɛ. Sɛ mu na ɔbaa yɛ ɛna nipa wo fɛn sɛ ɔmo ntumi ne nyɛ hehe. Ɛna mi ne ɔmo nyɛ mu. Nti wɔsi saa da no ɔsɔre no ɔfa. Ɔba. Wɔbɔ wɔ. Kwadwo na nye deɛ ne mo ama bɛdidi wɔ valentine mu. Wɔn ɔfɛ ne ba yɛ. Wɔn mi nada. Fi sɛ deɛ nkɔfa nsi ɔmo mpɛ m'anim kura ahwɛ mpo da. Ɔmo nyinaa yɛ ma yɛ. Ntwa maa no ɔmo hu. Fowa, wɔde ne yere baeɛ no, wɔne wɔn ahyia nda fitaa. Ɔne ne yere ɔbaa no ɔkɔ ne fo wada. Gɛni mi ne da mi ne ne kɔda yɛ na ade kyi na gɛni ba yi. Mi ne mi ne. Ɔn sɛ ɔbaa ɔbaa. Ade mi ne ne kɔda yɛ na ade kyi na gɛni ba yi o. Madam, mo pa asɛm wɔ yɛ mfa ntoɔ na mo nyi nipa nkɔ nipa so sɛ wɔ se adase ma de polisi taataa de kɔ kóòtù no Ɛn deɛ nana otumi nya hwee. Ayɛ wei. Ɔdeɛ nya abotrɛ. David. Baabi a ɛɛ ɔbɛ ɔbɛ no ɔbɛ ɔbɛ baa no ɔbɛ afa mi mɔ ma na ti a ɛwɔ Mi ba. Ɛ ma Mandy maame. Sɛdeɛ woka no ɛnyɛ no koraa, the most painful part a meyɛ ɔbaa nti megyina hɔ ne abisa bɛrima yi asɛm bi, ɛhɔ na megyina sisi yɛ sɛ me ne ɔbaa na ɛte wakɔ akɔhyɛ mu ɔmaa da makɔ ware afa ɔbaa foforɔ, mabɔ ɔbaa no amaneɛ, ɛne ɛkɔ no nko ara na ɛbɛsan aba ma ɔbaa no a me se mentumi ne ne ntena bio no, me yere sɛm ni na bakɔ ma masan akɔfa ɔbaa no san de no abɛda. David, mewɔ so. Ma ɔno kora ɔte hɔ n'anim nyɛ mmerɛ kora nkɔ mpene ɔntwe ma me kora me kora ma ne ntwa nsuo, nsuo da yɛn ntam o, between ɔmo ɔmo hɔ ne me me hɔ no, ɔmo kora ma ne ntwa nsuo no. Nti da no a ɔto aba no a wɔse na mogyina sukuu mu na wɔ hɔ bi? I wasn't there. Amanda. Nyɛ na wose no, ɔse NDC wi ne yɛ no a na wo ne no nyinaa ɔse na mo gyina hɔ a no ɔyɛ snap ne Yɛto aba no wie yɛ no, yɛn ho pam yɛ mmiɛ nyinaa kɔɛ ɔto sɛ ɔmo kan wie yɛ a yɛba yɛ a yɛate sɛ NDC tie na gɛ yi ni hɔ. Fowɔ no ɔne nana Wokan sɛ sɛsi yɛ a yɛte sɛsi yɛ yɛte ha yi, woka ɔka asɛm yi, woka sɛ ah, ɛno deɛ sɛ obi a mene na ayɛ friends da deɛ mentumi nyi m'anim ano nti ɔmo yɛ video na megyina hɔ mɛtɛ. Video dabi, mi wɔn bɛ video bi a wɔn ehu no ho mpo. Nti deɛ ɛhe na na so wo ne na ayɛ friends nti wontumi nyi w'anim? Ɔbaa na ɔka sɛ ɔbaa yɛ mi ne ne nyinaa na emu vu wɔ hɔ no. Mo mu kɔn. Yɛn nyinaa na ɛwɔ hɔ no, ɔmo wɔ store kɛseɛ wɔ hɔ a ɛhɔ na yɛn nyinaa yɛtɔ adeɛ. Saa da no a ɔne ne mu vu yɛ na yɛ da bɛn? That was 22nd, na Maadwoa wɔ hɔ, madam bi yɛfrɛ no Maadwoa. Na Bright, me ne Bright mu nyinaa na egyina hɔ, boy bi ɔkɔ agric school ne yɛn nyinaa gyina hɔ nom, ɛne yɛn nyinaa kɔtotɔ drinks wɔ hɔ nom. Oyere no kɔfaa no baa da bɛn? Odi kan by October. Oyere ba October, meaning deɛ ɔbaa yi ka yi yɛ nokorɛ sɛ ɔbaa no bae san kɔe. Ɔbaa kɔ mi si sɛ wɔn a mi ba na de bɛkyɛw sɛ ɔyere ne ba kɔ yɛ sɛ ɔne fo wa nada bitɔ Nyame sɛ na wɔn bɔ dua na kum wɔn ato akyene sɛ wɔde fo wa mɛda ɛmɛ didi wɔ mɛba la nɛm wa. Deɛ wɔyɛ nyinaa. Ɔbaa na ɔde ma nyɛ asɛm na wo a wobɛyɛ anyɛ fɛ nyɛ fɛ. Ba no bɛtena. Woyɛ deɛ woyɛ. Ɔbaa no ɔyɛ ne ho adeɛ. Point of correction, ɔbaa no ɔyɛ ne ho adeɛ. Mi yɛ nua mo yɛ mpenafoɔ. Waka sɛ bɛrima yɛ srem nti wo ma no ho afo wa. Wogye di. Menka da. Adansefoɔ wɔ hɔ, ɔmo nɔmba wɔ ha. Adansefoɔ bɛn abɔdin? Ɛwɔ Bawumia wɔ hɔ, Muta wɔ hɔ. Ɔmo nana me ne ɔmo yɛ adwuma. Bawumia bɛyɛ yɛwura Bawumia. Pastor ɔbɔ ebi a me ne yɛ adwuma, ɔyɛ operator ni. Ɛfɛ ne Bawumia. Madam, ɛwɔ no mɛba hɔ kakra. Ɔmo nɔmba nie. Ɛna nsɛm a ɔmo ka nyinaa nɔmba sɛ ebi adanse kooko na wɔtɔ ne ma yɛ no. Afuofoɔ no, ɔmo nɔmba ni sɛ kooko no ɔmo de ma me sɛ menyɛ no abunu a, ɔmo wɔ ha. Enti kooko yi wo ne ɔbaa yi mfa ɔbaa yi ba kooko ase da. Madam mepakyɛ o, metumi srɛ wo ka ebisa question kakra? Abisa me ana wo no? Mebisa yɛn nyinaa yɛwɔ ha yi. Sɛ obi yɛ poultry farm na sɛ o o o o girl no. Asɛm a mebisa wo mese ɔmfaa ɔbaa yi nkɔɔ kooko no mu da. Wadi m'akyi akɔ afuom da. Mprɛ dodoɔ sɛn? Oh, tam a ɔbɛba me hɔ biara, ɔpɛ aduane a ɔkɔ kɔfa. Ebi wɔ hɔ koraa a menni hɔ koraa a, ɔmo ankasa. Mene wo na dua bɔɔdeɛ, mene wo na dua mu ba. Wadi w'akyi akɔ afuo no mu mprɛ dodoɔ sɛn? Sɛ ɔkaa no kura sika sɛ ɔnyɛ sika kɛ ɔde bɛkyɛ no. Nyɛ no kura wo sɛ kura ka no kura ɛbɔ 7,000, 7,000 no. Ka no kura kɛkɛ. Mɛba nya aboterɛ, monya aboterɛ. Dada, wo na woyɛ panyin a wodi abɛmɛ yi akyi. Mepɛ sɛ mete biribi kakra firi w'ano wɔ nsɛm yi a yɛreka yi. Nsɛm yi a yɛreka yi, nea ɛwɔ mu ne sɛ, sɛdeɛ na mehyɛ aseɛ ka sɛ mante asɛm ho hwee, na nea ɛwɔ mu a mekae, metwe m'akyire kɔ akyire wɔ berɛ a me papa wuiɛ mu a, yɛn nyinaa sɛ yɛwɔ mpanimfoɔ no nyinaa yɛwɔ akwantuo mu. Papa no wuiɛ ma yɛn nyinaa yɛbaa fie, yɛbaa akura no ase hɔ. Yɛbaeɛ na aberanteɛ yi de to yɛn anim sɛ, Makɔfa maame yi ba baa ma ɔnyem, enti yɛbɛyɛ no dɛn? Ɛna mese, Oh, ɛnneɛ gye sɛ yɛkɔ kɔsrɛ maame no sɛ, sɛ seesei yɛwɔ ayie mu, enti yɛkɛba akɔsrɛ no na yɛ yɛakɔbɔ kɔɔkɔ. Okay, me Na ba akyiri me ba. Abusua ɛnɛ no mframa no emu nkyɛ da ɛnneda yie saa, ɛno nti Facebook ne YouTube ahwɛfoɔ madaroma Momfa nkyɛ yɛn. Mframa no hinhim kakra nti ama yɛ first stream no ate kɔ. Nti mesrɛ wo bra so sisi a na w'adwenkyerɛ nso ka nkɔmmɔ a yɛredi yi ho. Woduru Facebook a na wabɔ Nhyira 104.5 FM. YouTube no yɛ Nhyira TV. Bɔ mmɔden ara bra so na yɛtoa so. Nti obi wɔ ha no wɔhwɛ ara na ɛte so na ayɛ saa ayɛ wɔ nipa so. Mpakyɛw Yɛasan atwa atom dendeenden nti bra ne yɛnkɔ. Ah, agya, mema woaka saa ho. Na wohu sɛ akura no ase, wowɔ akura no ase, wowɔ tank wɔ hɔ. Wowɔ tank, wonim tank? Tank nsuo. Obi a ɛkɔ kɔ, wonim tank? Woni bi? Aha. Eti Sintas tank, ɛno na ɛbɛboa, wate? Ɛba. Ɛ, tank papapa a wobɛtumi na wode asi fie na aboa ma fie ayɛ anika. Na nsuo mma wo ho nkɔka adwaa mu nti, gye bi si hɔ. Yɛ deɛ no a yɛayɛ no, yɛ deɛ no a akyekyedeɛ da so no, ɛyɛ kama, ɛyɛ den, awia mu o, nsuo mu o, ɛtim deɛ ɛtim, ɛmpa, ɛmpae. Ɛboɔ no nso ɛfo pa ara, obiara bɛtumi atɔ bi. Yɛwɔ no akɛse pa ara, ɛdidi so, size a wopɛ no, ɛno na woba yɛasoɛɛ hɔ anaasɛ wofrɛ yɛ seesei a, yɛbɛtumi na yɛde ama wo. Hyɛ no nso a mese yɛwɔ 400 agents a yɛato wɔn apete Ghana ha ne ɛyɛ wiase afa no nyinaa yɛ a wɔnom tɔn yɛ tanks no de ma yɛn. Yɛwɔ online shop a ɛno nso wobɔ syntexgh dot com a wobɛnya ebi wɔ hɔ. Yɛn number no nie fa yi na frɛ yɛn ɛyɛ 0244 335 168, 0244 335 168 ɛno na wofrɛ yɛ wɔ so a agya wobɛtumi ne yɛadi nkɔmmɔ. Skins nie ɛno na obi adi ho adanseɛ sɛ ɛhye nsaansaa no nyinaa ase. Mepakyɛw ɛnie Wei ɛyɛ lotion. Wode asaa wɔ bom na ade fefɛɛfɛ baabi a nsaansaa no wɔ no a, pimples, acnes, razor bumps, nsaa biara. Credit a mɛtumi na madi anaasɛ adanse a mɛtumi adi, maame gyegye dɛm koraa wate ho ma me wate dɛm mɛwie sisi a. Deɛ nti a meka sɛ gyegye dɛm mepɛ sɛ wobɛhaahae bebree mo ɛne sɛ ɛyi nsaa no afiri hɔ na ɛyi dark spots no nie. Yɛpɛ sɛ wotɔ bi nti yɛato apete pharmacies nketewa ne akɛseɛ no nyinaa mu. Woduru ɛyɛ baabi a bisa sɛ wopɛ skins. Yɛn number a yɛde di dwuma no mpakyɛw nie wobɛtumi afrɛ yɛn sisi a ɛyɛ 0241 820 270, 0241 820 270. Wobɛtumi nso afrɛ 0504. 485 984, 0504 485 984. Aburokyerɛfoɔ ee, yɛnie nie, Buronya na ɛbɛ yi, nhyira bodo nie o, na Tap Tap Send promo no nso nie. Wɔ sɛ ɛyɛ give back reward. Wode sika ɛfa Tap Tap Send na deɛ wode faa so no a, yɛama wo 100% reward ɛwɔ wo in-app credit no so. Ɛno yɛ wo ara wo dea. Europefoɔ, Germanfoɔ, Finlandfoɔ, Canadafoɔ ei, sɛ mo mo monim dada. Wate aseɛ? Buronya bɛ yi, ɛyɛ tap tap, tap tap paa na ɛkɔ. Ɛɛ October no na promo yi hyɛ aseɛ, ɛno no yɛyɛ nnipa 100, but wei November, yɛ first to 30th November, yɛyɛ nnipa 200. Fa sika fa Tap Tap Send so. Hyɛ no so ma me sɛ nhyehyɛe kakra wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wodi so. Ɛɛ nti Tap Tap Send se menka nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ fast, easy and convenient. Ɛno nso na ɛyɛ papa no. Pretty lady sanitary pad ɛdi ahim, girls girls no ɛdi ho adanseɛ paa. Wɔnom sɛ ɛyɛ kama. N'ano obi baa ha ɔka kyerɛ me sɛ pretty lady no deɛ sɛ sister wonka no saa kwa, ɛyɛ kama ɔhemaa, ɛyɛ kama. Ɛnie ɛwɔ motherwort herb wɔ mu. Ɛno na ɛma ɛyɛ different from the others no. Ɛwɔ mu a ɛbɛbɔ ho ban afiri infections ho during that period. Mepakyɛw wei ɛyɛ pretty lady panty liner, ɛhyɛ mu 30. Ɔbaa biara wohia panty liner, ɛsɛ sɛ wode baako to w'amoasen mu na ɛkeep you safe. Ɛba saa a, time biara ahemfie hɔ ɛbɛkye saa kama kama kama. Pakyɛw ne mmienu nie. Yɛakɔfa adult diaper no bi aba a, wei ɛyɛ Marcot adult diaper, hyɛ mu du. Emu odu tofoo, wogye baako a gloves no mmaako mmaako nsia na ɛwɔ obiara mu. Marcot adult pant nso nie, ɛno nso yɛ kama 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 paa yɛ a kyerɛ sɛ wonya bi a woawie. Wode wɔ Nkran a, wode w'ani bɛkyerɛ mu wɔ Kanshi Drug Lane, Kumasi wobɛba Amekom Traffic Light. Yɛn number a wobɛtumi afrɛ asi soɔ no ɛyɛ 0242 770304. Wobɛtumi nso afrɛ 0553 291477 na wagye wo deɛ. Yɛwɔ Marcot cotton wool, Marcot baby diapers, Marcot baby pull-ups, ɛdɔɔso nti wofrɛ a deɛ ɛbɛboa wo na wagye. Mese painkiller wei yɛnom o tow yɛnom yɛde tale ka kyerɛ wo nua sɛ wei yɛde tale, ɛyɛ ahomka heat patch, wate aseɛ? Wote ano a white bi wɔ hɔ, wei mete ano a wɔn a wɔwɔ ha nyinaa ɛbɛfa wɔn so ama wo tim sɛ ano den na wawae white no, yɛwɔ second layer wɔ hɔ na wawae ɛno nso. Wowae wie a ɛ wakyiri brɛ mo wo nan kokom sciatica nerve no, sciatic nerve no, na sɛ ɛkeka ne ho ma sciatica no asɔ mu a, fa bi fam so mpakyɛw, pain biara mpakyɛw ɛbɛtu aseɛ na ɛde ama wo. Yɛato apete pharmacies ahodoɔ no nyinaa mu, Nkran Origin Chemist wobɛnya bi, Kumase wobɛba ɛɛ Alpha Duo wobɛnya bi, Koforidua Gapson wobɛnya bi, Tamale woduru Malarigo Pharmacy nso a wobɛnya bi. Yɛn number a yɛde di dwuma no wofrɛ a hyɛ no so am sɛ yɛpɛ distributors nso, ɛno nti sɛ w'ani gye ho sɛ wogye bi tɔn a frɛ yɛ sisi a. Number no yɛ 0599 802 297. Wobɛtumi nso afrɛ 0248 509 003 anaa nso sɛ 0536 645 334. Ahoka Impact wɔsi feel heat no, ɛyɛ zap time. Nsuo yɛnom deɛ nwunu, ice water wɔtumi yɛ nyinaa ka ho, na sɛ wɔyɛ na wotwa w'ani na ɛnyɛ zap a, yɛ a me nha ho. Eti nsuo ree kɔgye zap. Maame a woyi nsuo tɔn, kɔgye zap. Ɛyie na ɛba so weekend ɛyɛ zap. Ayeforɔ no ɛyɛ zap. Daddy ba fie, surprise no, tɔ pack baako. Obi a ɔsɛ babe.